hwe meka anokre echire asantefo in the name of Otumfo Otekoko so nyameka se wonti na meda from yes I video we se asantefo se momma kwan na Kevin Taylor etuni na si kumase ebowura mansia kochi Otumfo a asantefo manum nyam etuko esibi meka fat manum nyam etuko asantefo momma kwan na Kevin Taylor nsema okafa yewura hona na mitimi biema no nka bida eboro meso na se Kevin Taylor timi tutuni nan ewura asante man sase soa me se asantefo monum nyam etuko na koma ye mu bi wokra mamo no mo bubu yakoma ye kana se no biti baabi edi atam he nipa ba ko pentumi ye campaign majo Muhammad da John Dramani Mahama nipa ba ko pentumi nye ba ko fo ne to ba ma excellency John Dramani Mahama wo nye ba ko fo mo mu bi ne mo na media ne so kese mo na mo nim kasa na manam social media kasa ye na ye campaign ma NDC ye na ye nipa ba ko pe ntumi na o kasa wo media ne so wie na ma fa ko kromoten ko to aba amana wonim nipa dodo a obi yesi o mo a ye campaign ma se mo to aba sei munim ye munim ye na ye nyi ye ho so da ba sa asantefo momma kwan na Kevin Taylor tutu na be si asante masa aseso ye wura Otumfo asase so a mo asantefo monum nyam no etu away ekọ monum nyam no etukọ momma ye de momma monum nyam no etukọ me na endokore na ka kire mo asantefo makwa ma Kevin Taylor bakuma se monum nyam etukọ